Bijedi say say de obi e Jesus say amen. E akro life kenkan midwumadi e na yembre aso yi. Se no numbode a na ye aba mu firi so ye aba mu screen so a ye de dwuma wanwaso a ya nwene ne kama ye de rebre mu yi. Ene e ya petu pre yellow bed ye nyina ya fra ene ye anwembu ne kama ene ye ba be kenkan homa otiame kwamna edi akyerew ama yen watu ne din brako eme se na wotwe anan ni a yen afiase ahyɛn saa nhoma yi mu yanga kanga du baabi yanga fu sɛ ne ahoma no mu ɛte na wotwe atwa mu a yɛ kan yɛ hu yi sɛ de brako akɔdu adabraka akɔdu adabraka o adabraka yɛ hu sɛ ɔbɛnpo nano kakra o so wa asase so kakra o na so na yɛ nim sɛ brako adabraka o sɛ baabi a wɔtɔn petrol no ɛhɔ na brako akɔdu for one night driver atwa the first one brako ehu po sɛ wɔn ayɛ dɛ wɔn atwa mpanin ka ya pa ɔhɔ no ɔre akokɔ anani abɔ onim sɛ ɔno de kyerɛ sɛ akokɔ kutu bi no ware na nso na yɛ sɛ yɛ akokɔ bi ɔna amantwe akokɔ ntutu ankasa ɛna wɔn aposa ɔde ama no are ɛnɛ brako akɔyɛ citizen of adabraka ɛnɛ na ɛkɔ akɔsi ɛwɔ adabraka nea mɛka ne sɛ wuni wunua no mo ntena ase na mo nwen maso na mo tie ne ene ye de ba be kenkan ama mo yi se na muhu yen wo mu screen so a tani ada bia meka no enye ye ga hoodin bi enye ye nyansa bi eyo Yakobon adomara kwa e na ode ye aba mu screen so se na ya ye sanka no ofudua pa e na wo pia wo enu nti no Adani Jacqueline Enterprise we so ye na sing de ning a ode dwumani erebre Acro Media and also Etayagachi French ye di dwumadi erebro for Reno Enterprise in Superfi you and also Dayagachi the name we so young abosuma oripia akosoro amaye Major Pharmacy and also akofa delivery abano and also eso young asing the name oma dwumadi ayeri akoso Kumis concept or also Tayagachi the name ewa ha say yayeri nyina no yenim say ewade nti ebeba so eme say enenga kenkan no ebekwa anim kakra mbrebekwa anim kakra nti ye ntwentwem so kra no yebebo asenkumani sesei no yakwa akohwe abrabo mfitiase a eye brako abrabo mfitiase ewo nkrana na say adabraka me a medi dwumadi erebramu yi medi ne nyameba ampem daako you nyameba ampem daako me ne ma me sweet 16 wa betena se mama bna weje nikiki kama nikiki du je binto Ghana ho hwe ji se ye kra Kofi Adoma wa wani ono se wa betena se wa ha wa upo ne jeans no Transtech electronic we brochire ofi no ba no ode ba you we manager of Transtech for no e na ode ba be tai gechi enti se nwumre yi ote ye nka dia na de ye kenkamyo kenkame enkwomodi kakra ewo homa ye beka nne mu enti nhyenmu biara ewo homa yi mu no
mo beteme ne say me na American kan eno echi no inkomodidi a eto aso no eye me na mama abna eni mi nua bere ma owura Eugene na ebe kenkan eno amaye enti yan say bere kura no yere yi poma kwamu na ye fiase abrabo ifiti ase edidaso toto na difa bia a woton petrol ho nyina ohu danfu ya o se obeba be hia no wo he obo wodi ntwu ben danfu ya oton petrol no bisa no se onim danfu ya wo fre no ya insia no ana danfu no bisa edidaso se wo se wo fre no den oye den adwuma wo fre no ya insia minim adwuma a oye mom o se mi mehia no wo ne woton petrol ha ha de obi a wo fre no sa ma ha da so wanim ne woton petrol bi wo ho bomodin duanofo ho ko bi sahwe se wahu ne akane akoko bi wo no you edidaso an say bere kura na oprohwe so a de nua tu ato ne nsem afei de na ne yafunu afiase ne dan ne kawo danfo yi so na onhu no yi ogbo modin kodu ho nso bisa danfo a danfo no achikwan na nso pasa edidaso ko na dim kakra bi o no ohu dokunu bi se esi ho ade a onkai da odi bi okurase ni so de anka ne diara ne brode empesi ni kontomire oto dokunu yi bi ne nam prohwe su bi o efe de ono na osi na biribire fanani so opatna adan bi ase de okom enibiri fi ase keka dokunu no ham esa ne se akane a apai se awia ama rim asire ni nti se osu amu na mpo a obi ntumi nhu akane yi nyade a edidaso ehu bi pen ne ana akura ne ewo na akura ne ojaten na fam wo kane a ayere so no ukwedansi ana se wo bo ojatana na ema kro no eni da ho enadwo bre a mofra eni aje na wodi ahintaw bobedi egoru ahoro ne bre a obosom apai prekope edidaso beti na zuma kurududu osu na aka na ni masi otinja nkumire wori anche osu fi ase toto abo amani osu na afi ase resomi edidaso bo modin nia ne ho se beebi a otena di ne dokono no afi de na suhwiam afi ase rugbawo osu yire betew osu yire betew odasu esa ne obredudu nti bre a osu ne reto saa no a edidaso retweri odantwe beebi no ofa mu dai osu reto a ebo osu ne to no a obo opitiru nyange no na da ka esi ne nchen no sisi fa oyonko enu aseko eye edidaso se adai so ofi ase design ho se so mebetena ha no na adaka nsi me nchen enya ha no na me de adaka no si ma me hwe adaka a esi heye achi hwe se obi ntam si ho ma me ana eni ho na ehe na adaka ya fa jam obi awia ena so fia ase bo nyenyen na niwa fia ase titezu ena so kai na mfa osia no afiri no mu no nsem a okafa nkra ho che no esa ne se FAD edidaso hu yi se owia ara na wawia na ada aka no konti okai se ona so ntena nia otiko bio se onim owu a obehwe na FAD ade anhwe a FAD obro na wore be bro no ayi no ho ntade opro hwe so ehefa ne ha onim be biara okwara na wasan okwara no wasan abesi na nan onam no osia danfo bi a wakwa amiam na ode na asem to nanim danfo hwe edidaso okwansin na okan se wasem yi yemawere ho mo ne mobo se metumi a anka meboya ododo se meka mede kire wa anka obehu se obi disin bi benso berehwe baabi mada se oba faunta mabo mede ano na yenko edidaso ya tinkrang asem afi ase rehu bi eyiti
wampɛ sɛ ɔne damfo yi bɛbɔ anan mmom ɔbɔ ne tirim sɛ ɔbɛkɔ n'anim ahwehwɛ dan bi ase ada nantebrɛ ayɛ no sɛ atwaa aduan kakra a odii no afiase retu ne ho ɔhonam fiase yɛ mmerɛw aniwa fiase yɛ duru ɛdidaso kɔɔ n'anim kakra no ohuu damfo a ɔrewɛn obi agwadinam ama no ɔde n'asɛm too damfo yi anim ɛsiane sɛ nnipa bɔne adɔɔso nti mfiase no anka damfo no nyɛ apene adidaso ade srɛ a ɔde too n'anim no so obisabisaa adidaso nsɛm pii ma ohui sɛ ɔnam ɔkwanbɔne so eyi nti ɔdɔm a adidaso beebi twɛni ɛsiane dantebrɛ ne nsusuwi nti adidaso ne damfo yi di nkɔmmɔ kakra pɛ na n'ani wie a nɔma ɔfaa mu dan wɔbɔ ɔbɛyɛ na ɔnan ne fa pɛ na damfo yi nyan adidaso ma nsu hohoro n'anim ɔsan ne adidaso di nkɔmmɔ kakra pɛi sɛ ohu sɛ obetumi aboa no ana saa damfo yi yɛ pɔtɔni eti ne twi mu ntew yiye ɔtena so hu di paa kakra ansa na ɔreba nkra ɔbɔden ne nea ɔte ne bisaa bisi damfo wose wo fefɛ adwuma wayɔ yiw dwuma bɛn na wopɛ wabayɔ adwuma biara sɛ wonya bɔe wɔ sotɔɔ so a wopɛ ɛno mpo de na anka wakum me wɔyɛ kyɛna borɔne waba a mabɛyɛ ɔkasama no sɛsɛ de ade wakye kɔyɛ kyenkyema kakra waduru anɔdwofa bra bɛfɛ meda wase wɔbɔ nɔnwɔtwe a mɛba ɛdidaso fii na damfo yi nkyɛn prohwee so de n'ani kyerɛɛ abɔntenkɛse ɔyɛ n'adwene sɛ ɔrekɔkyin ahwɛ sɛ obɛhyia ne nni bi ana saa bere yi na owia ama ne ho so a afei na adwumayɛfo afiase rekɔ adwuma ɛyɛ bere a mfiri afiase atew wɔn ho agu mmɔnten so a birika a wɔretu no ano sen ɔhweam nnipa a wɔnam hweawhweaw a ani abere ayɛ sɛ wɔpɛ ntɛm akɔ dwuma bi mufa kɛse yɛ nnipa a wɔnni dwuma titiriw bi di wɔyɛ nnipa a wɔkɔti bɛti ma oguan abasayera wɔsen ɔsea wɔn na sɛ obi werɛ fi ne ho kakra a wɔtumi bew ne sika ɔrente ho hwee koraa sɛ wodu nea nnipa abɔtuku a ɛhɔ na wogyina di wɔn awurukasɛm no ɛsiane sɛ adidaso ne nkuro hirahira yi mu no nti osii mu no ɔkɔe ara a ɔnnim nea ɔrekɔ afei na owia afiase renyi ayase afiase retew adidaso kɔɔ n'anim a ɔnhyia ne ni biara bere a wɔwia n'adaka no na ne sika a ɔkura no hyɛ no ho oyi mu bi tɔɔ kɔkɔɔ ne nkate a ɔbea bi toto wɔ kwan no ho fii ase de ɔkɔm adibere sunsuan kɔkɔɔ no sere nsu bogu so afei ɔde n'ani kyerɛ mpoano ɔtwee ne ho sɛ ɔrekɔtena ahafi baabi ahome adwene ne ho ɛsiane sɛ bere yi mu de na owia no mu anyiyi nti na fifiri a ɛrepram no te sɛ osu a atɔ aboro no ankyɛ na oduu baabi a waduadua nyɛ dua bi ɔman nkɔpa tenaa hɔ sɛ origye n'afo ɔkɔɛ no na damfo bi nso te hɔ a wada rihu ankorɔm adidaso tena ase pɛ na damfo yi bɔ pitiri nyane ɔbɔ mmɔden bue n'ani kakra hwɛ anidaso na ɔsan ka to bio adidaso nso hwɛ damfo yi ɔkwansi na ohui sɛ damfo yi yɛ obi a wanantew abrɛ na ehia no na atade a ɔhyɛ wɔ fam atetew na soro atade kɔn nyinaa ayɛ pidɔɔ ɛyɛ atade a ehu nsu ne semina adina ne honam were so ayɛ tinaa ne mpaboa a ɔhyɛ ase atutokuru sen ɔprɛm mu kwan nkyɛn mu nyinaa atutokuru sɛ esiw a owia abɔ so adidaso ani baa ne ho so no ɔbɔ pirim ɔka wɔ ne tirim sɛ so
ɛnyɛ saa te deɛ yi mu na mmeri bɛkɔ ankyɛ biara na damfo a wohwɛ no a woahu sɛ ɔkɔm aposaw no nyane ɔmaa n'ani so hwɛ anidaso mfiase no ɛyɛe sɛ wanhu no ankyɛ na ofii ase ne anidaso dii nkɔmmɔ. Na wɔfrɛ wo dɛn? mede anidaso. Me nso wɔfrɛ me Yawado. Gyama wo de wobaa kurom ha akyɛ kakra. Manya bɛyɛ asrɛm 6. Ɛnde na wo de wo ho akokɔ awokran ha. Asɛm bɛn na ɔka no sɛ yi. Nkran de obi mu kokɔ awda. Hwɛ, ma awie na mede si ha. Eyi yɛ ahokokɔ awo. Ɔkɔm ne osukɔm mu de a anka me ho akokɔ awo. Na wo nso da bɛn na wobaa ha. Nra nkutoo na me bae. Damfo bi mpo adaro ma na ɔmaa me baabi de me ho data ekosi adekyee. Osu bi ɛtɔ nra no ade a ɛyɛ me sɛ pi. Bere a osu no retɔ a mekoto dan bi ase no me faa mu dae. Minyae no na ma adaka me kura no me ne no adi nkra. Aw, due nkra na brabo yi a se mere kan me de a anka obemu sɛ obi de kyɛm obi. Megye di sɛ ɛsɛ mede me ntama bɔ de ano na yɛdwene nea yɛbɛyɛ atena ha ho. Meda wanu ase. Saa na nkra ha tini. Ɛnyɛ sɛ wɔreka no sɛ yi sɛ mere bɔ ma ne hunu a. Eyi de udaka ya meni tuye yi adansi bɛn na ehia me bio. Hwɛ ma awie na me ho a mede si ha. Ɔkɔm ayɛ me sɛ atwa. Hwɛ nea me mpaboa koro asi ayɛ. Onipa nka. Onipa ka anka eni. Bɛyɛ afi ni a mewie sukuu wɔ bogya bi yɛ dɔm. Saa sukuu a yesi yɛwie yi a. Hwɛ owie pɛ bi ni. Mewie no na nka ma adwene ne sɛ mɛhwehwɛ teacher adi wɔ hɔ. Meyɛɛ manya de kyerɛ no mu kwan. Madamfo bi ɔno nso awie sukuu bɛyɛ mfe 4 ni a na waba nkranha baa yɛn kurom da koro bi bɛka kyerɛ ni sɛ me mmɔmɔden mmra nkranha na ha de adwuma gu so sɛ tam. Ma na ne ɔkan no so ade kyee pɛ na mebu makatam pro hwɛ so bedu ha. Madamfo yi ne me kɔɔ ne fi. Nea ɔte hɔ enya ade a nipa baanu betumi atena na nkwantom baasa. Ɛyɛ ɔdama bi a ɔne ne namfo baanu bi a wɔhyɛ mu. Esiane sɛ yɛkyerɛ ɔdan no mu nti sɛ edua n'adufa a yɛda aduo. Ntontom guaw yɛn anuduo te sɛ obi akɔtɔ mfena mu wɔ dɔtɔ bi ase. Me bae pɛ na me fiti ase sɛ merehwehwɛ dwuma bi adi. Sɛbe ufi ase buru esu ntem a na wani bere. Minhu nea memfaeɛ. Nea ɛyɛ me ya okora ne sɛ wokɔ baabi a wɔyɛ kɔ bra no. Baabi nso wɔ hɔ a wokɔ a na ato menumuka. Sika kakra a mede bae no nyinaa akɔ nkrɔfo nsɛm. Nanso nea mesia na misi. Nea nkran ha tini mebu marketem enim guase mfata okeniba. Na onde dan na wahu. Nea mati yara dos. Ehunu wo hunu bre nti wo ye dem didi. Aduan nya ade a medwem ho koraa. Minya na adi. Na nya nso a mesi wo. Se medu fie na me namfo no nsa aka biribi na mekoto so ya. Na me de kakra abɔ ma ano twere. Eto biribi a anokwa na didi afem mesen. Obere maketachi ote se me nsa bie ngu me ho. Da je obi na ɔtɔ na me nsa ansa na medi. Enye biribi me pa beba de bi. Ni amabo yi emu mo baani. Nea mehu ye echi wo bi. Nea obehu unya hu yi. Se mi potiri hu kakra kyerɛ wo a ebetumi atonton wo ama wahyɛ wo sapo mu nsu. Nea ehia mi mom ne se mede me ntama bɛbɔ wo dia no. Na ye dwen okanko a ye bɛfa so atena ase ma ye ho atɔ ye. Minua ni se owia ne nsu mufa
history ni atipai okom ni supom obra ni ahugwan sameka adeje ubebo yen se ye impo a boja bi edom asetena eye ade a onipa tena ho a obenya adwuma ya anka mebu ma to hu dadawo ye me ya one se mesan akọ nsapan na ebusuafo bebu mokwasampani sanso mensa beware wo bi ade ho nso de apare nkosenche anka okom nkumme minim okroni bi a ote ha saadamfu yi obi a so ba ye nkrom na wo hwe na ahokeka obeka se odapem so ewie ase no na ne dabre ne dabompan achi eyi mpareme bibiara nso nyame ye maye mpa bawo se ye yire ye ho a ye nso daache ye beye ye ye amane ya yeri hu achi se biribi to ye nsem na ye ma ye fa ye nsa ntem yokwa ye ankasa ye jejireje ya wurikan de okara na wurikan hwe sika de ekire fameyo se wanwen waso enti nkomo ankrofo rebo a anka wurinka na awokan yikura damfu bi a oto predi sika pon opidu ewie ne se ananse dokuno ne ngware na ebu a ne danso manu aketew awo ne mpotro awoda ne piem golu na asaso ani danso ni me se me ne wo a ye ngani beje enu nti na mi se me de mentama bebo wodi anu no me se efedi ewia no ritubu enti jama ye bekọ akohwe se obi dumfu bi beje ye anuye ana esese ye simu ntem se na ebeye na mehu damfo a nra odon me no umwa ebi amame nso ntia yeye ampa na ofo be ni wi prohwe so a woriko yi na already obra ni mu abebrese mu nkomo yawado wa ohia ama wadan nsenkwa agbofo ne mpasero yifo no ka na adanfo a wanya yinu yi asemsi minia makai asem a yewo sukuu mu no onimdefo bi beka kire yen o se dabi obarima bi a wiase atwa na achi eje no ho a enye kansi afeide wa bre ni wiase aden na ne nko de oso hamamu a na adan owo oso bohamu a na adan kantankrechi osankoko a na eye no se orefro bewo oyafunu ba ko a esen na nim yi nti na orebre yi obetew ne nananom akodu obetew ne nananom akodo anokwa se wohwe ohia apia atew agudanfo yi so a na odisa aka ne ho ntamaban bi a odisi nasen ohura na ohyen den mukosi se ebewo obeye den wiase mu adechi biara se na akafo dino ni dinuso akromasido arani sebe eniwu niwu na efenim wu oberima nso mfere gwan dakru bi awia kete danfo yiko owuram se orikoje ne ho nkwa ogbo omode hwehwe sunantil tew saa dubebi efe ogbo na ano hintia owie no ohwe soro hwe fem gu ahome pa ntamaban lugui ma eka ni pieto bi a wo hwe na echi a uhu na ewere efe ofi asetentam no so ofi asetentam dua no so se orikowie ne ho preko dua no so a odu ide danfo bi a otam ntama no yefua danfo yi de ahohari san dua no behwim ne ntama fi ofoforo no nsem obisadu ni a enti a ofa ntamago no danfo no to ne boase bua ni si obi mpa obi pe obi apede ni odoppo nso no wode wanya bi de akata wa de ja oso anso wani ma wore hye hama ni nyawo mayo hwe senia ohia enti madan ahaboya
Mini anidaso bi sɛ menam a mitu ahayi. Onipa te sɛ mi mpo mempa abae. Sɛ ebetumi a ma yɛnni nwuram na yɛhwɛ sɛ ɔbra yi bɛyɛ ama yɛn ana. Ampara ehiafo baanu a wɔyɛ namfo yi fie ase pempan mmɔbaa a awuwu yi nea wogyina hɔ tew hama bobɔ yere ase de kɔtoo kwan. Wɔyɛ eyi ara bɛyɛ na wɔtwe. Afei dakoro wɔn mu biako wie a ne ho brɛw kohuu ɔbea bi a ɔto abodoo ma ɔne no kɔhwɛ ogya no dii ano. Ogya na adan sika yi. Nipa yi ama anso hɔ ara. Wɔtoa so kɔɔ agyan ara kosii sɛ wotuatua wɔn ho nkawankawa de bi totɔ ntama furafurae. Nea anka ɔhoro ne ntama a ɔde popa ho si n'asen no afei de ofura ase daa. Nea anka adekye no kɛtɛ so afei de owia to no wɔ dan mu. Nea asɛm sɛbɛ yaw akyea ne mui ɛkyɛn abɛmu nyinaa de. Ka wo ho ne yɛnkɔhwehwɛ damfo a ka wo ho na yɛnkɔhwehwɛ sɛ damfo no aba. Sɛ yɛkɔto no a anka ɛbɛyɛ me de yie. Anidaso ne n'adamfo no de nkakra kɔduu damfo no nkyɛn. Damfo no ani bɔɔ n'anim pɛ na ho hii sɛ ɔbaa ne nkyɛn no. Damfo, nnura meda wase. Wonyɛ fee, w'anim na mafɛ. Mekɔe no, mekɔkyinkyin sɛ mehu m'adamfo a mekaa ne ho asɛm no, ɛna nanso manhu no. Sɛnea nnura maka no, mahu bunyu no, mayɛ ɔkasa ma no, na anka woba nkyɛm kakra a wohu no. Waka sɛ seesei, kwan nni hɔ. No nso wayɛ me na maka nti, wɔnduru dapɛn baako, ɔbɛfa no hyɛ baabi. Meda wase, m'adamfo yi nso hwehwɛ adwuma. Sɛ wote wɔ baabi a na wama yɛate, ɛne yɛbɛkɔ. Wɔyɛ kwane wɔ hɔ. Anidaso ne yaw ado da adamfo yi ase fii hɔ. Afei na ato sɛ wodwen nea ɛbɛyɛ a wɔbɛdu fie hɔ. Yaw, sɛnea ade asan akɔdu yi de, gyama me ne wo bɛbɔ anan akɔ ne wo akɔda na ade kye a yɛasan aforo ahwe so bio. Afei de, me na mekan na ɔkɔm aposaw me. Wonkita biribi a yɛde bɛtɔ biribi aka yɛn ano. Mewɔ biribi kakra, enti ma yɛnkɔtɔ dɔkono bi nka yɛn ano. Metie, wowie a maadaka no, sɛ maka akyerɛ wo sɛ nea ɛkaa me ho ara ne me sika a mekura no. Damfo baanu yi tɔɔ dɔkono bi patena adaka bi ho wie no paa. Wɔde wɔn nsa popa a wɔn nan ho kae sɛ pintin biara yɛ ɔme. Afei aka nea wɔbɛsi ayɛ akɔdu fie. Sika kakra a aka wɔ anidaso ho no, sɛ wɔanhwɛ na wɔdi wie a na ɛnoa ne. Damfo yi hui sɛ nea ɛbɛyɛ ara ne sɛ wɔde wɔn nan betwa kwan no. Wɔmaa wɔn nan bɔɔ wɔn to buto ho. Bere a anidaso kɔdu nkran no, na ɛyɛ asuso bere. Nkran osu nso sɛ esom sɛ ɛretɔ a wopata no a wɔmpata no. Yaw ado te ɔdɔkɔɔ. Efia na praka kɔ ɔdɔkɔɔ nso nyɛ akwama. Bere a damfo yi kɔɔ wɔn anim kakra pɛ na wɔtee sɛ osu ribu. Wɔanu baabi na osu fii ase tew gui. Ɛhene ha. Damfo yi nya asuma afi osu yi hwea ano. Wɔdi mirika saa ara kosii sɛ wɔduu awudome. Afei de na osu no ania mu. Damfo yi gyina nnua bi ase. Anidaso de antiawuo. Onim sɛ na anka ɛhɔ yɛ amusie. Yaw adɔde esiane sɛ wadantew nkran kakra akyɛ no nti na onim. Eyi ba osusui ahorow pii bɛhyɛ n'adwene mu. Ɛhɔ ara na kyerɛ n'adamfo no sɛ ɔma wɔntɔ nsu no mu nkɔ. Ɛne sɛ wɔgyina hɔ no
ɛyɛ no sɛ onipa bi sɛ ɛyɛ no sɛ ohu nipa bi sɛ wofi amusie hɔ reba nea wogyina hɔ ɔka kyerɛ n'adamfo no sɛ ɔma wɔntu mirika fi hɔ nkɔ nea wogyina hɔ nye amunum na nketenkete akita yaw ado ɔde n'adamfo no di amirika fi hɔ yaw ado kɔɔ n'anim kakra pɛ na ɔde afam birim ɔsɔre no n'atade nni hwee sɛ dontoni nkutoo wɔkɔdu dan bi ase gyina hɔ afei ansa na yaw ado rebisa n'adamfo no sɛ wogyina dua no ase no ohui sɛ nnipa bi reba wɔn so ana ɛdidaso buaa no sɛ wɔanhu biara mmom ohui sɛ dua bi a wɔatwitwa so sisi ntɛntɛn so wɔgyee eyi ho akyinye kosii sɛ osu no tewee na wɔsan wɔn akyi kɔhwɛe wɔkɔɛ no na nnua na esisi ɛhɔ ampa afei ansa na yaw ado ho resan no namfo yi tua a wɔn akwantu so beduu fie a wɔayɛ sɛ atwaa ɔdan a yaw ado ti mu nso nyɛ ɔdan bi wɔde nnua na apam ɛyɛ obi sɛsɛwa bi a wapam de asi n'asase so sɛ ɛbɛyɛ na asase no renyera ntokuru hiahia bi na ɛda ho eyi mpo esane ntontom nti wɔntaa mmue nipa a wɔda ɔdan mu bɛyɛ baasia nea ɛwɔ mu ne sɛ nipa yi taata aduo kyɛn ɔdan mu da no de esane osu no nti nipa yi nyinaa apia wɔn ho akɔfɔre so sɛ mfɔte wɔ dan yi mu bere a ebinom da hɔ no na ebinom de wɔn akyi atweri ɔdan yi ɛdidaso de n'adamfo yi kɔtena twea baabi pono wɔ nan de ɔdɔmankoma nnompe maa ntontom tu gu wɔn so te sɛ wɔasɔ gya agu wɔn so ɛyɛ sɛ nea obi ani rewia no kakra na ntontom de agye n'aniwa ntɔnka anaasɛ n'asom hɔnyɔ mua yi haw nipa yi saa kosi ahemrakye wɔbɔ bɛyɛ nɔnan ne fa no namfo yi baanu ne afoforo bi a wɔne wɔn na no sɔre guariguare ɛdidaso de n'adamfo no san poro hwɛɛ so bio de wɔn ani kyerɛ kurom wɔbɔ bɛyɛ nonsia ne fa no na wogyina kurom mpanyin sɛ ayaseduru na wɔde hyɛn adan esane nantew ne amirika a namfo yi de bedu kurom no nti afei wɔn ayase ayɛ hare yaw bisa n'adamfo no sɛ obenya biribi kakra aba na wɔde atɔ tuo bi aka wɔn ano ansa na watoa aporɔbɔ no so ana ɛdidaso de ne nsa hyɛ ne kotoku yi biribi bae oyii eyi no na afei kotoku ase ritu wɔtɔ tuo no wie ɔhare so wɔsan fii wɔn aporɔbɔ ase wɔfa ha na wɔasen ha wɔnantew saara na ensi hwee so koduu prɛmtɔbere afei de na wɔn na wɔsi nanso ebi afa wɔn ani so bere a ɛdidaso ne n'adamfo yaw ado ne nam saa no wɔkɔtoo nipa bi a wɔabɔ tuku gyina hɔ reto prɛ esane sɛ namfo yi abere nti wogyina hɔ sɛ wɔrebɔ wɔn ani akɔ hama ɛdidaso wɔ duku bi a ɔde kakrawa a aka no ne kakrawa a aka wɔ no ho no abɔ ano bere a n'ani atɔ dwen a ɔrehwɛ ade haa no ɔyɔnko bɔ ɔmɔde twi duku no a wante hwee ɛnyɛ eyi na afei ɔyɛfunu afiase da wɔn nka bio na ɔreyi sika de atɔ kɔkɔɔ bi na wɔde akum wɔn kɔn duku yi si fa no mpanyin sɛ kurotwi amansa a wabu ɔdapakyɛw asoa na ɔsan kura damdama na ɔreguan a mbisa no sɛ kaseɛ na wahu mbisa no ne kaseɛ na nea wahu no sen no kɔkɔɔ yaw na eyi de so enye ọkọm na erebekum yegi
obi nyina akono enwene kyem ne yegyina yi nye wanhwe a na ne yebeba ne se obi beboro yɛn apa yɛn ho koraa ka ho ne yɛmfi yankɔ yɛrekɔ ne nyinaa ne yɛrefa agyere wo mmoa sɛ saa na nkrantini da me du pɛ na maadaka ne me nneɛma abien a me kura kɔi ɛnɛ nso kakra aka yɛde bɛtɔ biribi abɔ yɛn ano twɛre no nso ko sɛ ɔdomfo bi bɛdom me sempoa bi a anka ɔkyena nko ara mebu makɛte makɔ ɔbra kyerɛ saa asɛm yi de mpa abaw obi pae watifi a na ɔhyɛ wo kɔnmuden ma yɛnwe ɔkwan a nnɛ yɛbɛfa so yɛnya biribi atɔ aduan adi ho hwɛ adwene bi aba mtirim yaw dɛn adwene bere dan a wodan wo ho ma yɛnkɔgu aso mpɔdi paa ɛyɛ adwempa koraa mmom wonye ni sɛ ebi a na wo yɛkɔhyia yɛn mani bi ma yɛafɛre anidaso ni eyi mu fɛre ne nea wan sɛ ɔyɛ fonkɔn nti yɛn nsa bɛware wɔ obi biribi ho ne sɛ yɛbɛyɛ adwuma anya sika atɔ biribi adi nea wɔhe na ɛyɛ aniwu wɔn a wɔsoa nneɛma no enye nipa sɛ yɛn wo mmoa bɛsɛm na yɛnkɔ Namfo yi a ne de abɛ biribi ayɛfo ama sum aduru wɔn awia kete yi de awerɛho ne ɔkɔm anibere nam hweaba de wɔn ani kyerɛ egua so wɔkɔ wɔn anim kakra pɛ na anidaso hu obi a ɔne ne kɔɔ skuul sɛnea anidaso ho ayɛ pasaa afa no nti wampɛ sɛ damfo no behu no koraa ɔbɔ wɔde ntwu fa nipa a wɔnam hɔ mmanyamanya no mu ka kyerɛ yawado se ɔhwɛ damfo a ɔhyɛ atade kɔkɔɔ no yiye na akyiri no ɔbɛka asɛm bi akyerɛ no yaw sɛ wohwɛ damfo no yiye yiw adan wiase nyɛ dɛ me ne no na ɛkɔɔ sukuu saa bere a yɛkɔ sukuu no na ɔnsɛ hwee na ne so ti wii ne hwee nsɛ anokwa nkyerɛ nkɔ nea wodi anokwa nkyerɛ nkɔ nea wodi hwɛ sɛ nea nnɛ wayɛ ɛnyɛ sɛ woka no sɛ yi ne wɔfa bi te sotɔɔ ano nti yɛyɛ sɔhyɛ wiei pɛ na ɔma ɔbaa ne nkyɛn wɔ nkranha yɛyɛ sɔhyɛ koraa wɔanya adansedi krataa biara anidaso na yɛn de ɛyɛ nkrade anaa biribi na edi ngakyi obi na wakyerɛ wo na afiri anim se nkrabea inni kwatibea yɛbɛfa no saa me ne no nyɛ adwene hwɛ na hu sɛ nsoroma nyinaa mpue berɛkoro mu ebi pue anwummere ebi anadwo na ebi anwummere ebi a ɛrenkyɛ na yɛn nsoroma apue kae na hu sɛ dua si pampa so a nkyɛ tenten yɛ nea woka no wɔ mu nanso ɛme sɛ yɛn adekyee reyɛ akyɛ enti saa na obiara hu amane wɔ adwuma hwehwɛ mu ni hyɛ abofra biara refifi si a ɔbrɛ ohu yɛ a obi ɛyɛ be sɛ yɛn asetenam si fifi biri sɛ yɛpere ko a na yɛampa abawa a ebedi ni namfo yi nkɔmmɔ no sii no na wɔgyina agua no nkyɛn ankyɛ biara na wohu sɛ afiri bi abɛgyina hɔ a obi a ɔwɔ mu no rehwehwɛ obi asoa ne nneɛma akogya no amonom na wɔkɔdu nea nneɛma yi wɔ afei de wɔanya nea wɔbɛdi awia no wɔsan bɛgyinaa wɔn gyinabea no bio ankyɛ na apae ama wɔn wɔde no saa ara kɔsii sɛ gua no sɔfo fii ase sɛ wɔretu gua wɔbɔ wura a gua no mu soasoa ne soa baa kwankyɛn wɔwie wɔn dwumadi bu wɔn kontaa no na wɔkura biribi anigya aba wɔgu so reka wɔn sika no na damfo bi bɛgyinaa wɔn nkyɛn ɔmmɛkasara wɔn nti a mesrɛ mo momma me biribi ntɔ biribi anidaso hwɛɛ damfo yi ɔkwansin na obisaa no sɛ de nti na ɔmpɛ sɛ ɔyɛ adwuma damfo no amua no ɛhɔ ara na yawado pampa no fii hɔ anidaso de ɔnhu eyi bi da
obisa ya wadu si eyi mpo de sɛ wonya nhu hwe koraa damfo yi mpo de sɛ wohu sɛ ɔyɛ mmɔbɔ kakra nipa ahoɔdenfo a wosi pisita nenam hɔ a wɔn nso wɔn adwuma a wɔyɛ ne adesrɛ na wunye ni sɛ saa nipa yi sɛ ɛnyɛ ni haw ne akwadworɔ na esi wɔn adurade a anka wɔn nso wɔbɛtumi ayɛ nnwuma bi de aboa ɔmanyi hena na ɔmfa ne semmɔ adwi na ɔyɔnko ntasemmɔ yɛrekum nipa bi nyɛ ni haw ne akwadworɔ nko mmom paa nipa bi mpɛ sɛ wɔyɛ adwuma pɔtee bi ne titiriw krakye ne ahopɛkyi a nipa bi nni no na ɛrekum wɔn nipa bi wɔ hɔ a paa yɛredi de anya biribi afi mu yi wɔbu no sɛbe ntetekwa adwuma minim sɛ ebinom te sɛ yɛakɔ suku awie na yɛreyɛ yi a wɔbɛsrɛw yɛn wɔbɛbu yɛn teta eyi nyaade a ɛsɛ sɛ ɛhaw yɛn wɛ koraa yɛreka eyinom nanso sɛbe sɛ wɔrewɛfoɔ nsa a na wɔhwɛ wo de adɛn koraa na yɛn nso yɛbɛtena ha rehu saa amane yi wabisa asɛm a emu yɛ duru na ɛkyere adwene mu so ɛnyɛ ohia fufuo a ekum ɔkɔtɔto anwea so na ama yɛbɛfi ha yɛrekɔ na yɛakɔ no den yɛrekɔ no nsapande mmerɛ afi ha mu akɔfie mpanyin si sɛ ɔbɔmmɔfo firi mba na okita mmerɛ a wɔmisa no ha mu asɛm ɛno de na anka yɛntena ha na baabiara ne ha megye di sɛ akyea na emu yi sɛ yɛde bɛtu ahyɛn akɔ mene n'asɛm baako a mɛba ha ɔde gyaa me kwan no ne sɛ wokɔtɛ w'aboa na ɔma a wosan kɔ fie nea woka no yɛ asɛmpa koraa me nso mereba no maabere w'asɛm a ɔde gyaa me kwan biako ne sɛ womia w'ani a wofi fufu mu abrabɔ nso yɛ animia ɛno nti sɛ yɛtumi hwɛ yɛn ho mia yɛn ani yɛn ani kɔ so yɛ adwuma a ɛrenkyɛ na yɛnya dwetiri bi de akɔfi kɔ adwuma bi ase nea ɛsɛ sɛ yɛhwɛ no yie ne sɛ obi rennaadaa yɛn nna yɛn adwene nea bere yɛadu yi de yɛbɛhwehwɛ biribi akan ano na yɛakɔ fie na ɔkyena yɛabɛtoa so atiefo sese de baabi yɛn adumu ɛwɔ sɛ bra kunyaa a anka ɔbɛsan akɔ bra kyerɛ nanso sese baabi a wadu no wosan wɔ akyi a ɛnyɛ yi journey of no return baabi a wadu na wɔ sɛ ɔyɛ dɛm ɔtoa so ɛkɔ w'anim eyi ma bɛkae nnwom bi a abranteɛ Ghana ha nyina ɔno nkwa na ɔyɛ abrante amagye dede ɔto dwom bi sansan koroma o se adwuma a yɛyɛ saa na ɛte yɛde nam nkurɔfo kuro so ɛtɔ da baabi a yɛbɛda mpo baabi a yɛbɛdi mpo na yɛada emu ayɛ de ɛnyɛ sɛ ebi a yɛdi dan wɔ yɛn kurom na adwuma yɛn ti iti afa wɔ sɛ sansan koroma ne nyinaa gyina osu ehu so na sese de braka kwa kunya adamfo yawado ɔne no wɔre hwe abo ama yɛn ahu sɛ o se bɛnu so ya ɛno na PTC fo ɛde ato wɔn hɔ baako ti kuro nkɔ agyina no his own atiefo yɛdite sɛ moatoa so ahwɛ yɛn aba abɛdu saa bere yɛn phone no ɛnɛ nso ɛbɛyɛ adwuma te sɛ nea last week ɛyɛ no wohwɛ screen no so a number no egu so bɔ 0 number 5 saa 5 number 6891 05555 6891 ofrɛ yɛn a yɛn na ɔbɛkasa afa homa a yɛre ɛkenkan ho nanso ansa na atiefo ɛbɛbɛ mu no moma yɛnhwɛ biribi kakra yɛnhwɛ ɔkwan a anidaso fa so hyia a yɛwado wabɔ akɔtu sɛ obi ada ne baabi na ɔne nabɔ nkɔmmɔ a ɛhɔ a ɔne nafa adamfo yɛre ka afoma ne ɛhu sɛ yɛduru baabi no ɔne obi kasa ya nkɔ nipa akɔ ne ne kɔ akɔda baabi ɛno no wampene so na ɔkɔda ne a ɔwɛ ne bi nam no ansa na waba bɛto obi a
Just a wash it. I didn't cry. Send your book to describe it deeper bed. And you see, I do can any hour do to your do not break. Not I pido. No one I made the 89. Then Pabasi to Tokuru. Now, Sebi, book a home alanka in car when I was with Nippon $80. Not the way 89. Hey, and then your Pekuma Benyadi has in the Omi so ọ̀pọ̀ of us in Yana for the Yana. So ọ̀pọ̀ of us of fire, I don't say that now. Yana, and then we are Miss Femuno, a babugan, on send the Edican, Unyashia Obi, when to me and fast only Panada for a son said, Unipanum for Ocean Subanga, Nanyania, obey to me the Nanam, Obi Bisas were wound Suban Breben, or show Nipano. First appearance na prano ene okomo ofa so approach no ohun so obi a ona ne bobre nsini esa ne nkomo ofi ase ene ne twetwen nanso okokoto yawado se de na ono so da ho no ma ne honam aye no ohun se no yi ne de obra na rugua ona nkasa ene nti on se yawado na na di kan ede nkomo ehia ni daso no na emom anya ni daso mum na efi ase ne twetwen nkomo and I understand leader so anantua onye obi e bisa no mpo se o hoto dan ye no no yi ni fi asibisa na asem no na also obuan na mmom nkomo no ko eto so ko akiri no ni onu ehu no ene obra na opeso obebo ho no no na ene di ni hia ene nti na won na mfofa no ebebo ano saa no ura yi ni wa ya bi o homa na ye kan no wahwe ne fa baby me so me hwe ne fa bi ze ade ache wore kwa kakra na uni kakra wo kotokum to ni eni na uni kakra wo kotokum to ni ti o de ya wado we wa ma metina nka ho do ni adwuma na bibi kakra nto o mai ile leader na sansa ma wa kan kire no wa kan na asama kire ni da so de da o se okome de aduandi de onya na odi wenya na wakoda enti e ho no ndaso ehu se onipa no ojo na wo de show onipa no se na wo describe no no many move se o one cd bia onibi odishe but eye se ndaso nya gidi bi wo nu se na o tsena ko da on na be nanto se wo te ase but ro de se wo nu se wo shege ase na enti na eyire che yen se ye be fa downfo a ye hwe ne a ebia biribi wo no ho ana se ne obetimi aya mo ne na wo hwe etiefo osiehunu ba ko ye na ye fa to ye ntim na o refa adamfo ya enya adamfo obetimi agbo ya adamfo wo sika adamfo ya sere ne ho ye fe adamfo ya ebia owani onyam nko na wo se ye de ye fa na mmom ye hwe namfo a obetimi apo ya ye ngama ye akwa kodu ye anisu ade eno sane aka no bi so wo ho no ma ocean from a different angle. Okay. Ebia na oreye bribi, dwumadi poti bi opeso odi no. Ohwe obi a no ho ye fe na odada fa akoye. Wodu wutu ebia ohwe obi obi wo ha no ma wa na adwene se wonni sika a ono won na ntew. Nti ni nyina agina suban a onipa no kurai se suban ya asemesi kurai menana na ma eremfa me nkwa afiase. Se suban asemesi kura ere mfa me nko nso hwemu ana ye adwina no ho kan a ne aka ne nyina betumi aba be kan na ebia wanhwe no na wohwe ni siku kura echi ye ne mofra no kura bibiri aba no ukura iPhone yi bikuru kura de na watu wadi emia fam ni merima fam nyina Android fo de obi anko nkoda ya kala no bari o video bi asa ba ko ya se ukura phone 400 cedis me de 10 million phone fra au fa wa ni nyina ebi ni mo ne ma wo hwe so ni nyina ebi ni mo hwe de yen namfo na mom ye hwe se de ye bekwa ko owie pa na esan se obi afa adamfo bi be bi o na nenam no da bi ya police be di nachi nso oguso na nenam nti yemfa enidaso ene yawado di enye mfanto yo se this can for we need baby onye nfi ha we sika na so what ya say na so isa me se o please get it wa fa na da ebe wi echi no wa kire o se ne wo ko wo ye fa wa go du bu vi na
guarapo ya ose binti bi guarapo awon na obi bi se de yete ye hwe osuahunu ahoro a edidaso ene yawado chey me bisua me de pa efi mu se yawado ama na hu se ne ankra asetena ate baby aye me de pa ye se wo nyina wo ga wie suku de na so krati dwuma de won san ken enso ente se wo fere o se don't be ashamed of your hustle obi amma wo edian enye de eti ye hwe osuahunu no adesuade ben na etiefo ebetumi enye afi ne edikan wako suku awie wo hwehwe krati dwuma ye unya won kura de na won suku anakọ na nye memfa ne se tertiary memfa ne se SHS form 4 memfa ne se SHS 3 awako ba kan na ifo nti se wawie no bisa wo hwehwe krati adwuma bia ye na unya adwuma a edi sika bebre obi a no se utumi ye meye se ya wo se udu nkrana metumi aka se nipa efa ne amaton ekure sika chen obi a odi Zoom Lion car echi Zoom Lion car compaction track na wodo kwa house to house kwa South Scan so nipa di kure sika chen sa afo no wonga won sika no nipa nhye de mu adwuma wo ye so se nkura kase bi ewu ye wonga wode abobo ya esesa obola won kran yemfia na me menu apagin tim e won kran krom abobo ya ba befa umura akwa adom barrel na mfan say for 34 the best 5 no be bia enye ma yo aye ma 5 Ghana cedis ntu unam krom otu ke mu na uhia won traffic mu no wo bosta tawali nyum no woje woni a anya say adwuma na wo ye no won feu na sika na wonya wo mu no ye beje 5 ako wate ase ena mu wani je wo offer 10 na sauti ase we awote crash na wote offer we bi we awote nton ade I short out on bag anyi na da so but sa no so bola ade be san na onu enye scarce mu nyina so mu ni so yo bi asa ahe dey ahe say ye bia no merema woni na ma wotonton adi usia won kra na bia ope belt ato na belt ye ya ni we 50 cedis uti bi rental so ya na we be 10 cedis na ya bibi sa me hu say na enya sa o obi nso baby send the belt na ya no say 50 cedis o mema 40 cedis no dey am no wage nti wo 10 no dey ma on kura o lusu ye belt no be shed o kan no dodo na o hwe mu awofo mu a ebia 10 cedis then wo dey am but 10 no dey am on nkyere se wa aboka ifi se wa hie obi o nso ne na di anu a wo je no double nti no wo den o lusu wo ho ye sana won se ni panet tonton e ma won ekwedi ni sana wuti yembre akropon kuro iti se se akropon na akropon ha hefu pa na ye hwa wori nyesika be de obi ti mo ke ya na aka wo se yifi ni nyesika yi wa nyima ye fo be ni nyesika be de me wo se wa wa de count ana ye count wa ton nsa no wo abonton me hu se won ni nyesika because e ya ye se me bia ma betwom ni part wo no nti se wo no de a na che se won nyesika me ma adwene me Bilia won aton nsa won aton nsu ene adwuma ba ko bi ewa nipa bibiri adwene nko so ye rentals canopy nkonwa nesa ne tables ne ade sa ne se mra no dwumadi koso obi anware a obi bewu abedi ntu bi be koso kire se mra no wo hia saa ne amane bi na ye bribi su a egu ho no ma ensei obi nso behu obi a ebia wa start na deketo asa rentals yi na ebia wa otwe nkonwa na ebu abobo ya so egu ki echi no wodoko obeku na nimtia nso wani beba ho so no risi dan wo baabi nti adwuma na de anya krachi adwuma no nkoya na betumi ama yiye se yehwe nipa mpo a wo agedin ewo asase su ya wo sika na anya krachi adwuma bebre na ye nwuma a yebu ni se yefi no eno na edi sika be se wo she onu kwa oka abo won of abola no kan kran ye family problem apa na of abola me nkoya na mete bola ahe na me na nso da bi yo be fa bola na 2 cedis mefi nipa be tere ne wo nipa ahoro tere se wo te ase nti ofa me de ofa me antofo be no de kan
2 cities. No way, 6 cities were in view. No, I connect say. No, quite the ball no shushu ma say be I don't know more anyamo, but a dozen price will be the share any 2 cities. So what else? In for when you say propon her, and a baby up around, no, so South Bola. Says a ball and way a ball and a near Bayer. Ubi the bell ballers, a way chin. Into the baby in ball and into fear, no, 10 watching your banner versus into your sister. What the shall say? Osawa, I got to over now one, no, sister in the area. Now, say 2 cities will be a hooper. It's a then. Nti yɛde ba yɛn akuropɔn akora sɛ enwuma nipa anim but ɛyɛ adwuma ha de sika ba no kware kakra me de bɛka ho yɛ wɔn a wɔ panade no nso ɛyi wɔde cruise ka ɛtɔ dɛm kreti bi yɛ me sɛ mɛmpɛ machine bi na menhyia ade pa ɛna ɛfɛ nso ɛyifo wɔn a wɔn atete wɔ sukuu yɛ sɛ menka ne sɛ wɔn a wɔyɛ social works no MC fo ɛyi ɛno mpo de wɔn sɛ ɛbɛhia biribi ansa na watumi ayɛ establish but nea wohia sika biara anstart no fa no hwɛ wo wɔn a ɛsan so ya nneɛma sɛ ahanom na menhyɛ dɛ nhu serious market day bia but wokɔ bronco market days ɛwɔ mpa wɔn a so ya nneɛma ɛsan nyɛ na ade baako yɛ me ya wɔ ho ne yɛ nkran wokɔ kodu hɔ no obi ayere no kɔ mu aso ya nneɛma awie na ticket officer nso ta okwan ano already ticket or obi ayere do ko mo so ya neama na mom aban no so ejina achi esan se wonim se oni port saa no saa pan no so ya bo be fa so eje won tax ya tuaso a ya fa eyi twato efe edu be di na fe na ofuna se wo ga be biribu homa ne en kan nu be bia yo e fe de abasa bubu afiase ereba yewo abrabo mu me de je di say o say ye ready for saa ne be say ye krado we ma saa ne be na so ebe ye dem kra de etini ase ye ho so na say abebubu biribi ereba ye etini agina no say oni fa de ne say say wo fi abrabo fi ase ne say wo twun mu te ko si hifa abrabo bia anya smooth say me de kwa na me ko me case meditate from class 1 to 8 now kwa one fe leader what the first what the bibia obi wo kura obomoden results be ba na results nso kura bia obehwe na ne be yi obenya training college ni mo wura kura e ya asem man nti ese wo di hyeguti mi sa abrabo wo hoyi enye trasa ese ohun se ebon wo anwea so wo desert wo bebre wo ho su komede wo na wo jire wo na nso ebra wo ye wo je tumu wo ti ma e na wo betimi age akogoni ba wo enya ntumu fi asese abrabo enye trasa wo be yire wo ya na nso wo be pa ba etiefo yere twen ofre no 055555568891 yere twen na yetie mo so ma adwena mo efa ohoma yi ho eyi asaba yere ken ya ibi se ema me ko ye adwuma wo Spintex bi na me hu sika sign na me nyo bi a me ko ne ho mpa akwa bobo sia na me ko akudi na ade ba akwa wo de share me ne se unu aduan a nia ebetumi a check akra ti mabbo me banku ne dia a share me flags ni esi wo ite ja me ponga adwuma ba na bitwu me ko twitwa aje ni se di je ni na ye nchi na mu se study o believe na so mai ma hwe se me bia ba ni a tetew me banku a me na du ya mai de ba na because di dia la meti ego ela bi se odi pa ko owo echi na onye de of me de ba na afọ ba ku David buru obedi banku bi na na mai ka ho afa bi hu asa ba me kan se bi na so me nu ma yekuru it is a very na ma ye it na no so we hwe ono ko obedi ni sa no ko blessing man ka hwe wo biti tie di aduan yi wie ye bo nkomo de ade na okoi afa bi na pa so ko mu na be dwene we na bi si Madam Fijama wanyu na nkwa echi. Onipa amenu ma yekuru betumi adi bego. Arije ne account. Na yenhwe ade ba ko bio. Wo ye ne amaso ya na nya sika wie no. Obi ba besere wo sika. A won ama se ni pa ko no.
on aba be bribi a ona monkran enye se wo ye adwuma na se wo nye adwuma o ha wutumi hia nkrofo a wutumi bi se usika obi o ha hu se na ho ya mobokro obi so o ha hu se ne hu sisi ne ho so ya nka so ni pe de obetumi aye adwuma saa fa nim ho minim wa adwenkyere efa saa nkrofo no so kamia ye se eye se o pa mo na o se wanka se o se da ye mo so yipo de aye so o ye bobo kakra na edida so de ya wa do re hwe ne ba won akwa yira ase sami ni bo nyobi ice water ebi ejo o se ago atika so egburoboto ebiesa na o je egburoboto esu o kwabara no de bana du ko muri mu da me wie na me do o ye pe na o se me ba ozika wura yuji yes enye won na atene se atra bia really ebi ni mo hia moya obi o ha ebi anya se bio na niwa adidem kakra nti adwuma asem a wo kan ontumi nye bi obi so ho no ma nanto ena de na ba bepue ho no ma hwe nko nti na utumi stadio nipa na na hu se anya antro na asemasi anaso obentin redi na obeman bibia eye na mom oso wo hwe obra wa bra na obotu ugbu a obi o ha onim se ni nhyira ebata ọma ho nti emfa no so nipa no eboya na asa omura obehwe no wama na mom efutu kakra ebehwe ne se yebehwe na ye ama the real people because me hu bia wo de mana odo yi chatawale be so kwa kwa emu ko enu bi no kwa ba ni ti ma de ha saafo ne de ne wayi wani ato nche minim bi nso a won so wo ebubuafo anase won adi dem won na ma dem wo gusu edere ya adwuma nti ne obi wo wa na ne afira obokube etumi papa yi mi se da bi kube so kan yi twa papa yi nsa na wo hwe moja na ba south as enu kwa na obi ahwe ho ehu se papa yi meboya na watimi akoro na no kwa mi twa mo store na nim che kube ne ko da stand o dai boye south as nti onipa se wo hwe na wo so wo fi ba bi na wo so wo se wani afira na wo so wo be sra de de me so me tumi compare with papa no so no kora na ni afira no so no so ye ofuro kubedua ya papa no ofuro osafuro ho wo na interview no wa ya na nkasa furu kubedua no ko no kokoto sauti aso awo modern nti aya na maye ntumi nhye se obi bibi koso na memfa ma no go wo dwene ho na wo de wani koto obi ono so wo the same situation mu na ore yere no no ya na che se wo no nso wo nya mobo nkran adestre na akosoro minia akosoro ma me fa ba akobi ma wo otu wo na mo ha no wa hia o bacha o edi me besra me anti bi wa ha sei na me ba yo ni wo aka lore fe kura me be fa ka ko ebia no wa hia o kura o madina o se me san ku fie back to dansoma na me kwa kwa hwen bebi sa atro no nipa bebre di edi me age misika na me ma wa na me ma o me ma wo so a enyom story a wo de me na me na no na mum ni nyina na se ye be hwe ni yiye ni ye hu nipa ebia ye be ye wo se ye ma wo bibia ya ma wo hu ade ba ku bi wa me san bo o kire ofo ye kwa me na di aba so wo ho ni se eniama ya kenkan a ye ba ba bebi obobo so wo nkran ni nyina no kware koso me huma ni hu se ye bosiri buka na se ayuni aya se be esi no wale kira wo ha se ko me tie nyina na ho yira me bi se bi mbodi na so di no me ba edio osu be yira fe kropon ma eza de se adesira ye reken ye nkrum ha kura ebi wa ha to de bi kura bi ko bi e bi se be doje eza de se bi se de go di pa obe sire bi ta iso di pa no fibra wo me besi sa bi onyare mpoda etiefo ni ayere ka ne se biribi kakra ye de yensa be so ma ye be ye no ebe tumi ama ye sika kakra enumo betumi agba na obi kunye na se ye no mogba ebe boya na wa ye de wa boya ye na ye akoye gani eye ana ni Jacqueline Enterprise on ana wo ga so ye ga se you de bia se dia de bia me ka no Bank of Ghana aba ekropo akro media and also printing services and odi hu eduma for Reno Enterprise you in Superfi
open nsu biara e de adwuma oba for Reno Enterprise ko duma se opposite a ubenya nsu asroto bebre 5 liters 10 size bi a obebia obetumi e de adwuma say impo a dispenser dey see who final per refill a contact for Reno Enterprise or very refill amount o share screen na say a ne numbers eguo tie for mo fan gem ne numbers eguo mo fra or the bebramo major pharmacy eso otonduru ewo Akuapem Kroimu em say the Akuapem engina on the pharmacy fu nyina headquarters wako mampo nkuta bia wako bia a won ka kire wadua o de ha wo nko bia bra major pharmacy street o de say ofa ka bia wo bia dukuro ma akosi agburi ka se obere kropom udua kropom pe ka se obesi wo internal revenue office and as GRA Ghana Revenue Authority eni wo usi wo wa bisa say major pharmacy ewe udu major pharmacy eduru biara openo obeto ama wo ebize major pharmacy ope obi aye adwuma bi ama no say the last week here kind no say oye delivery services ni motos bi say aye bebre atoso utwepo on the store na ni mabo say sample bebre mesre udi adwuma bi aya we ehia CV ehia application okọ na on ne kasa obema moto ne ba ko ne ehia ne say wo license na o de aye adwuma ama no kama at least no bo so mu a o so benya bibi kakra e de ato Kubis concept and also otwitwafoni kama etiefo obi biara enra always say me birthday no meniso pa na mo ba meeting here me den every phone on me fa asset dey 3 di a chere no wo so sa grrr sa itiefo mi do phone no to ho nti na chi me afiase ma start a reply messages no me ba cho ja o dey ama bufu ebeba rake you eti ede ahade ede kenkan wi dwumadi ebesi da se ede yebesa ahia bio owura yije asem kakra ho bosie asem ni nyina ne se nura ewudi wa woda wo akwa kwahye pedua so koye owuye kakra yi bi na cheze o frame bi say isiaro o wa dey bi ka ti akwa wa woda ni ade a akwa kwahye mi ayi ha akwa kwadi pedua so akwa kwadi nga abo afo a won so wo hwe dwumadi bi ni ade ye major pharmacy o se udije fato handkerchief bi fa na fa pepe isi we na o ma mi ewu da o tu bi a lo nche major o ma mi ede asida kese pa mo bu ave na me da mu ana lu bi major ede na visual tiefo se ede ahade edi besi obi bia odi ne be play August bu no yare se bi soro ko pa August bu yedo fida oba ko so be di ne e wo Agro Life TV eti no ye be hia ne ya fe ya ibi chi aye da se de ye be sa ga hia se poti ye ka sisi ade a na de ade ke kavio ya bo bi bia bye bye